Enti berɛ a me papa no woo me no, na mekyia ne nsam kakraa bi na menyini. Na wɔde kɔɔ ne kra akyiri. Nti me nso na mennim hwee. Na me maame no de me wɔ hɔ akakrakra na agya Nyankopɔn boaa me. M'ani tee kakra na manyini kakra. Ɛna me maame nso de me kɔkyeaa me sewa, yɛfrɛ no Akua Abronɛ. Wɔn nso saa berɛ no na wɔtɔn kɛtɛ wɔ Nankwase daa ho. Nti a na mekɔ no hɔ saa. Na maame no nkɔwaeɛ na meka kyerɛɛ me maame sɛ, Maame, seesei wode me reba nkoasom mu. Papa yi bɛsom no. Me sewaa nso so, ɔnni hɔ ba, nti mɛkɔ me sewaa hɔ na makɔ akɔhwɛ me sewaa. Nti mentena ha. Meka me maame wɔte aseɛ na wɔde me kɔmaa no. Nti mekɔduruu hɔ no, na nkoase dan ho no wɔtɔn ne kɛtɛ no a yɛpɔneeɛ ne yɛpɛɛ fie ne yɛbɛdaeɛ. Enti adeɛ kyee anɔpa no, ɛna ne mma no, yɛfrɛ baako Saagye, ɛna wɔbaa ne hɔ. Na wɔne no kɔhɛɛ dɛ mu dii nkɔmmɔ ara. Nti me sewaa no, da no ɛyɛɛ ne ya paa. Ɛna ɔsɔreeɛ, ɛna wɔbaeɛ. Na me papa baako nso, yɛfrɛ no Kwame Nsia. Na wɔne me kɔɔ Kwame Nsia hɔ. Ɛna ɔse, akoraa yi, wahwɛ Onyankopɔn anim sɛ ɔbɛhwɛ ne sewaa. Wɔbaeɛ a, wɔma no se yɛmma no ntena ha, na sɛ ɔtena me nkyɛn ha a, mɛgye n'agyapadeɛ. Enti ɛha me pa ara, na mmom obi ba nso deɛ, akwadaa afei na ɔreba, ɔyɛ wisiani. Me nso mentumi mma no mmɛtena ha mma biribi nha no, enti me nso mɛgya no kwan. Na asɛm no nyinaa nso ne sɛ, sɛ megya no kwan ma no akɔ a, akwadaa yi, me koraa dansinkran na mɛtwa, akwadaa yi nso ɔbɛnyini abɛtwa dansinkran. Enti sɛ mo nso moma no ntena ha de a, ɔno nso so ɛdan yi a ɛsi hɔ no, me menni agyapadeɛ biara. Ɛdan yi a ɛsi hɔ yi, ɔne ɔmaame mo na ɛkɔyɛɛ afuo. Ɛna ɔnyaa ne sika bɛgyee plot. Ɛna ɔde ne sika boaeɛ ɛna mosii dan no. Enti dan no ɔsiiɛ no, mmom ɛyɛ ne wɔfa baako yɛfrɛ no Kwame Wusu-Ansah. Ɔnya sika no a na ɔde abrɛ Kwame Wusu-Ansah no, na ɔde ayɛ dan no. Ɔnya sika no ɔde abrɛ Kwame Wusu-Ansah na ɔde ayɛ dan no. Yɛn nso wɔn nso wɔ kwaeɛ mu. Ɛfrɛ hɔ dɛ toɔ. Nti akoraa no, wɔnni agyapadeɛ biara, me menni agyapadeɛ biara de bɛma akoraa no. Nti akoraa no ne daa ne soɔ no. Sɛ wɔn nso ma no ntena a, me nso mesrɛ Nyankopɔn ne mpaebɔ ama akoraa no, sɛ wɔn nso wɔnkɔ, na wɔn nso wɔnkɔware. Na Nyankopɔn boa, na sɛ wɔn nso wɔnya Nyankopɔn kyɛn adeɛ a, na sɛ mewu koraa no a, akoraa no, ɛdaa no, wɔn kyɛfa wɔ mu, wɔbɛba abɛtena ne fie. Sɛ waa no kaa kyerɛkyerɛ mu nyinaa kyerɛɛ me. Me nso na mennim hwee. Na me nso wɔagyaa me kwan kakraka na agya me nso mede kɔduruiɛ ne Nyankopɔn adaworoma. Na berɛ a wɔreka nsɛm no nyinaa na ɔka kyerɛɛ no sɛ, akwadaa yi nso so, ɔpapa no, wɔtwe n'afu, ɔdɔ afu no, wɔtwe mu mmienu. Nkwadaa no deɛ fa, wɔn nso deɛ fa. Na me papa no nso, wɔkɔware no, ne yere yɛ mmienu. Ɛna kyerɛ sɛ wɔ hɔ a me maame nso so yɛɛ no. Me maame nso na ɛyɛɛ ne kuna. Ɛwɔ Adaesena, hɔ na yɛkɔsia me papa maame na ɛyɛɛ ne kuna. Na sɛ wokɔware ɔbaa na sɛ bia mu wokɔyɛ ne ho adeɛ, ɛyɛ no biribiara wie na sɛ ɔne no ware a, ɛyɛ abusua. Na me nso mmerɛ bi soeɛ, me nso mekɔhwɛɛ mu a, yɛ Nyankopɔn nso akyɛ me ba, nanso mede no bɛkyea me sewaa. Ɛne wɔ hɔ ara na nso wɔ so wɔkɔɔ ne kra akyire. Na me ne mo wɔ hɔ. Nti me nso ma mebisa mo biribiara, me deɛ mebɛkɔ a mensia hɔ a, me mapa no hɔ a, na mabɛkyɛ no, na mekɔ saa. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, mempɛ nipa na yɛmmra na yɛnkɔtwa me afuo ma me. Mese mate. Da no mepɛɛ nipa ma no baeɛ, mebaeɛ mankɔto no, na megyaa asɛm no too hɔ. Nti ɛbɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa ni, me papa yi nso metaa ba ne hɔ paa. Ɛnna mebaeɛ, mesɛ mebaeɛ na mebɛkyea me papa yi, na me ne no di nkɔmmɔ, ɛnna mese, Paapa, Ɛnnɛ deɛ seesei mekɔ akwantuo mu koraa seesei meba fie nti mede wo nananom rebrɛ wo. Me papa yi ka kyerɛ me sɛ me mentumi nhwɛ wɔn mma. Nti na ɔka asɛm no ɛyɛɛ me ya paa na mese oh ɔkae ɔte ɔnso maame no mmuaeɛ hɔ a na meka kyerɛ no nti yɛn bɛsɔre ansa paapa nti nokorɛ so sɛ me koraa makɔbɔ bra bɔne koraa wɔ baabi koraa sɛ me koraa makɔnya mmaa wɔ ansa paapa mede me nananom rebrɛ wo a me me menwoa akoraa ketewa Yɛ akwadaa ketewa na abɛhwɛ no sukuu. Na nkwadaa no yɛpere sɛ yɛbɛba abɛkyerɛ wo. Na nso mede ɛbrɛ wo. Nanso wontumi nhwɛ wɔn deɛ a, sɛdeɛ na kyerɛ sɛ woapo me. Na gya me sɔre mebɛɛ fie. Nti mebaeɛ no na ɛwɔ mu a na mede adwantoa ɛbaa Nana hɔ. Nana Hemaa wɔ yɛ ha. Na nso Nana mesrɛ wo a yɛ ɔdaworoma. Adwantoa mede brɛ wo. Me papa no ɔdaa no gya yɛ ma baako kɔ na gya mentene. Me nso matu baabi a wɔ me nso mekɔbɔ mbra wɔ gua so. Yɛfrɛ hɔ Aweɔ ho Manhyia. Mekɔdɔɔ afuo hɔ. Hɔ ne m'afuo wɔ. Nti me nso meretu aba fie. Me nso metu aba fie a, merenkɔ baabiara. Me papa fie ara na mɛba. Menni baabiara a merekɔ ka me papa fie ho. Na me ɔyɛ Nana Ahemaa, wɔte aseɛ. Mede asɛm no maa sɛkɛtere na yɛkɔhyiaa me papa yi baeɛ. Nti yɛkɔfaa no baeɛ a, tietie mu ara ne sɛ mekɔda no koraa mamma ntɛm, da mannya kaa amma ntɛm. Mebaeɛ no mo ne sɛkɛtere aka awie. Woka kyerɛ sɛkɛtere sɛ ɛda no Maame, wobɛma ma me bi. yɛnhu deɛ nti a wode wo papa yi aba ha. Asɛm no ara ne sɛn? Asɛm ara ne sɛ, m'asɛm tiatia. Mese ɛne daa no, mese matu mereba. Nti me papa no nti no mebɛtena ne nkyɛn. Wo papa fie? Ae. Wopɛ bi? Wosrɛ? Aha, mebɛsrɛ. Sɛ mede dwaato aba dada aka kyerɛ no sɛ ɔbɛma me bi. Awɔ sakɛte no, yɛaka ne nyinaa awie. Nti mesan ba. Nti wode adesrɛdeɛ na ɛnam? Ahaa. Yoo, ɔpanyini, yɛn nyinaa yɛn nsɛm pa. Na ho te sɛn? Kasa gu afidie no mu ma me. Pakyɛ, me ho yɛ. Papa, wo din de sɛn? Kwadwo Bɛɛko. Kwadwo Bɛɛko firi kuro bɛn so? Ebra. Ebra. Pakyɛ, wo maame yi, wonim no? Ae, menim no. Pakyɛ, wonim no kwan bɛn so? Deɛ menim no kwan so sɛ ɛyi, me wɔfa. Ba no. Wo wɔfa ba. Yo, Wadaroma, wo wɔfa ba deɛ a na ɛsɛ wo a wodie mu a. Asɛm a wɔreka yi, atwa w'aso mu pɛ? Atwa m'aso mu pɛn. Nea ɛne sɛ, mewɔ hɔ na wɔbae sɛ memma no dan ntena mu. Wadaroma, mmoa no mbɛn afidie no ma me. Ɛyi, ne papa asi fie. Nti memma no dan ntena mu. So, wo papa ɔnsii fie. De wɔ me wɔfa no no. Na wɔnsii fie. Nti mante kuta me, mante gyaa me na ɔde me baa sɛ Nana Hemaa hɔ. Na Nana Hemaa tena so saa ne Nana Hemaa nso ɔde ɛɛ asɛm no maa ɛɛ papa ɛɛ ɔhene bi ɛfrɛ no ɛɛ Owusu. Ɛna yɛkɔhyia wɔ wɔn nso wɔte Adoato. Yɛkɔhyia hɔ. Nti papa maame se efie ne papa deɛ. Mese nyɛ ne papa deɛ. Nti mede papers nyinaa kɔe. Kyerɛ sɛ nyɛ ne papa deɛ. Okay. Ɛna nteaseɛ yɛ adwuma sɔre kɔɛ. Afei na ne na ne nɛ mekɔ ara na ɔde papa yi a ɔbaa ha yi aba sɛ maame yi se sɛ Ne papa asi fie nti. Ɔpanyini eh, deɛ woteeɛ no sese yɛhwɛ yɛn maame yi nkurobɔ mu a, ɔse ɔtuu bata kakra kɔtenaa gɔɔ so na ɛnnɛ ɔpɛ so ɔba fie nti adesrɛdeɛ nka ɔpɛ baabi de ne tiri ato. Pakyɛw, eh, ɛdan nni hɔ. Adɛn ntia? Wɔn nyinaa te, eh, eh, nnipa tete mu. Nti wonya bi ma wo ba yi? Obi nna hɔ koraa. Oh! Adɛn, Paapa? Ebi nna hɔ. Kumasi fie, woanim Kumasi fie. Ɔpanyin Wadaroma, wobɛtumi aba. Paapa bra, bɛtena ha ma me. Ah, na wɔ biribi a na waka. Ɛno deɛ ɔtoto no wɔ hɔ saa deɛ a yɛmpɛ ne saa. So wopɛ sɛ ɔka biribi a kwan da hɔ wa me wura. Ah, bra bɛtena ase ma me. Papa, wobaa yi sɛbi eburu, yɛhwɛ twerɛ kronkron no mu a, akwadaa a ɔno mpo gyina ɔpapa so ma ɔpapa kyɛɛ n'agyapadeɛ mu de ne kyɛfa maa no no, Ɔkɔeɛ a ɔde kɔbɔɔ bra bɔne a ne nyinaa firii ne nsam no, ɔbaeɛ, ɔpapa gyee n'awaawa tuu. Na adɛn nti na wo ba yi, woaba na atumi ka sɛ dan nni fie hɔ? Pakyɛw, ɛnyɛ nokorɛ. Wo na woreka kyerɛ me seesei a, wo se dan nni fie hɔ. Mese dan nni fie hɔ. Na deɛ ɛhe na ɛnyɛ nokorɛ yi? Ɛnyɛ nokorɛ sɛ ne papa sii fie. Na dan no, hwan na esii? Owusu Ansa. Na ɔyɛ hwan? Na ɔyɛ me wɔfa, me nana. Wo nana na esii? Me maame wɔfa. Ɛberɛ bɛn na yɛsii fie no? M'ani tuiɛ na sɛ. Wopɛ sɛ ɔkasa a wobɛba w'anim mepakyɛw yɛnyɛ ne saa wɔ ha. Ne ti na me werɛ firi kakra. Na sɛ akyɛ yɛsii ansa na ansa na yɛwo wo saa na ɛteɛ na wosua. Deɛ na mesua na wosua nanso tam a yɛde siiɛ. Deɛ mehu yɛ sɛ yɛakɔ. Me wura wadaroma sɛ sɛ wo na wodi adeɛ anaa? Pɛ baabi ma wo ba yi mfa ne tiri nto ɛ. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, mewɔ hɔ na mewɔ fa baako. Okay. Ɔyɛ wɔn yɛ mmiɛnsa. So yo wɔn afiri mu. Ɔno ɔno mi kɔ high court. Okay. Sɛ efie no wɔn dea. Me ne wɔn pere so pere so pere so na sɛ ebi bɛba ebi ɛɛ medii bem. Nti a medii bem ne sɛ. Me maame tete hɔ no, me de menim ne yɛn nwoo me. Tete hɔ no. Abakɔsɛm na wobɛtee. Me wɔ me nana yɛfrɛ no Owusu Ansa no. Ɔkɔbɔɔ bosea na ɔde me maame. kɔsi awowa. Ɛna yɛde koko kɔdɔɔ kokofoɔ. Okay. Ne yɛn me. Wobɛkyɛ. Ne yɛn nso nam sua. Ɛna kokofoɔ no wɔn ti yɛ sɛ tete hɔ no wode kɔbɔ busua no ade obi kɔsi ana gye sɛ woma ɔbaa no anaasɛ bɛrima no kɔtena sikawura fie kɔpem sɛ na ɔbɛte ka no ɔbɛte ka no wote ka no wie a afei no ne ho asan. Nti nyame anim ni ɔmo de me maame kɔsi awowa na papa no koraa ɛfa no waree. Okay. Tete hɔ no wodi hɔ kɔkɔ sɛ kyɛ ansa na aba. Na wɔfa no waa na wɔne no wowoeɛ. Ɛna wɔsi me wɔfa me nana no bɛsi fie no. Na wɔde maa me maame. Na sɛ mete wase a awowa a yɛde wo maame kɔsi ɛso mfasoɔ ne fie yi. Ne fie no. Ɛde de kookoo fie no ne fie no. Okay. Hɔ na papa maame ba si fie ne deɛ. Nti ɔbɛgye bi akyerɛ no. Fie no nyɛ ne deɛ. Wosua sɛ ne siiɛ. Nti fie no na ne maame nam no so na maame baeɛ. Maame di yaw ɛde no kɔsi awowa. So ɔpɛ bɛrima no o. So ɔmpɛ bɛrima no o. Tete hɔ no wɔn di mmara so anaasɛ wɔn wɔn Na ɔmo bu adeɛ panyini kasa akwadaa nka bi. Ɛnyɛ nne yi. Maame ɔkɛ ɔkɛ na ɔwɔ Kyerɛ sɛ ne bɛrima a nka ɔpɛ no no no. Nanso agyapadeɛ bi aba nti agyapadeɛ aba a wosɛ wo papa fie na ne papa fie. Waba sɛ wopɛ dan. Gyina hɔ ma me papa papa mmɛba. Maame, asɛm a ɔpanyini yi kan wate ho asɛm pɛn sɛ ɔmaame yɛde ne kɔsi awowa. Me deɛ me so wa wanka saa nkyerɛ me. Wo se wanka saa nkyerɛ wo. Wanka saa. Wo se wa ne hwan? Me so yɛ ɔmaame no yɛfrɛ no me so akua abono nɛ. Na sɛ ɛyɛ papa yi maame na de fie no maa wo? Ɛyɛ me papa no maame. Me me deɛ bla me papa wɔ me no me manyini papa no sɛm. Na menyini na papa kaa baabi nti me no manhunu hwee. Na me no yɛkɔwoo me wɔ Adaatena hɔ akwayam hɔ. Na wɔware me papa me maame no ɛhɔ na wɔkɔwoo me tooyɛ. Nti bla nsɛm no si ɛkɔ so no nyinaa no me nua yi ne wɔwɔ hɔ no no wɔne no yɛ afuo no. Nti me deɛ me maame deɛ wɔware no ɛyɛ ne ho ade Maame kasa gu afidie nim. Ɛyɛ ne ho ade yɛ no biribiara. Nti me deɛ no na mennim hwee. Nti papa no wɔbɛtoo no. Wobɛtoo wo papa? Ae. Wobɛtoo wo papa fie a yɛreka ho asɛm yi na ɛwɔ hɔ? Me deɛ na meyɛ akwaraa. Maame, ɛdan a yɛreka ho asɛm yi mesrɛ mebisa na ɛwɔ hɔ? Ɛdan no a yɛreka ho asɛm no me deɛ mebaa me sewaa nkyɛn. Wobaeɛ wobɛhuu dan no? Sɛ dan no wɔ hɔ? Dan no wɔ hɔ. Wobaeɛ na dan no wɔ hɔ? Maame wobaeɛ na dan no wɔ hɔ? Na dan no wɔ hɔ. Okay, yɛnkɔ. Ɛna me deɛ me sewaa no sɛ mebɛtena ne nkyɛn na wɔn sɛ mo ma mentena no mɛgye n'agyapadeɛ. Ɛna me sewaa so de too wɔn anim sɛ sɛ mo sɛ akora ma no ntena mɛgye n'agyapadeɛ deɛ akora so me nua bɛrima ayi me me nua bɛrima ba. Akora sɛ ɛwɔ no ankyɛ wia na papa so wuiɛ. Na ɔsɛ ɔbɛtena me nkyɛn. Na nso ma ne ntena deɛ a nso menni agyapadeɛ bi a mede bɛma no. Wɔn nso ne papa fie ni. Nti sɛ nso ma ne ntena ha deɛ. Maame ei, ɛɛ wohu sɛ wo papa fie ni no ɛbɛyɛ Asante kasa mu. Ɛɛ sɛbi wohu sɛ sɛbi eburu wo mfie no akɔ anim kakra. Sɛ yɛkyerɛ sɛ ɔfa wo papa fie ni a, ɛno ne nkyerɛ sɛ agyapadeɛ no na ɛyɛ wo papa dea. Daabi. Na mmom yɛkyerɛ sɛ wo papa firi fie ha. Wɔn kyerɛ sɛ. Mepakyɛw wate aseɛ? Mate aseɛ na me to ano ka sie so sɛ sɛ mo sɛ mo ma ne ntena me me nkyɛn ha deɛ a me nso menni agyapadeɛ bi a mede bɛma no. Nti efie yi deɛ ɔpapa na ɛsi. Na sɛ ɔmo ne Wo papa ɔyɛ wo wo papa na esii fie no? Me papa me papa ɛfɛ na esii Saa na wo se waka ma wo te yɛ? Na Kwame Nsia wɔ me no seesei a ɔnni ha wɔkɔ ne kra akyi. Mentumi ntwa asɛm ɛyɛ nkontomposɛm ɛnto me sewaa no so. Na sɛ mewu a Mbɛtena bɛtena wo fie. Wɔbɔ aberewa koraa te sɛ deɛ koraa ɔbɛba papa hɔ ansa na Nyankopɔn afrɛ wo. Nti wɔgyaa me kɔ abɔkɔɔ na mekɔɔeɛ. Nti me deɛ me berɛ biara no meba ha. Nti me koraa no memmɛyɛɛ bɔne biara mfomsoɔ biara maa mo anim. Ɛna afra sɛ mfeɛ 2 ni mede kyɛw pa brɛɛ Me nana hemaa. Ɛno deɛ maame wadi kan aka. Ɔpanyini me ma wakɔ aba. Na ho te sɛn? Ah, wo ba pa yɛ gu so. Wadaroma wo din de sɛn? Ɛfrɛ me Nana Yaw Apiagyei Mensah. Nana Yaw Apiagyei. Ɔpanyini wodi akonnwa bi anaa? Ah, busua panyin. Sɛ me nana, me nana no yɛde me too no, na ɔyɛ akɔbea hene. Yoo, yoo. Ɛhwea. Mate, papa, abusua ahyia ha, papa yi wɔyɛ ɔdeɛn na maame yi nso yɛ Ah, ɔdeɛn? Ɔyɛ me papa wɔfa ase. Wo papa wɔfa ase, ɛna maame yi nso ɛ? Ɔyɛ me papa ba. Wo papa ba. Moyɛ agya mma? Yɛyɛ agya mma. Yo, enti sɛ ɛdan a wɔreka ho asɛm, nyɛ maame yi nko ara na ɛpere, wo nso wopere bi? Me deɛ koraa deɛ, me mede bɛbɛ akyire. Wode Wo deɛ bɛbɛ? wɔno wa wa wɔyɛ akɔdaa. Nti no, me me na. Ɛnneɛ mehwɛ wo a woanyini paa. Amanyini. Woanya mfie bɛyɛ sɛ, mesrɛ me bisa. 80. Ɛbɔ. 80? Woboro 80? Na maame nso wɔ sɛn? Wo deɛ wonyini yɛ yareɛ, ne wɔnte saa o. Maame, woadi mfie sɛn? Me mewɔ 80 o. Bɛyɛ 70. 80, ɔno nso wanya 80, wo nso so wanya 80. Me deɛ Wotɔ kwa bi. me me deɛ bɛbu 80. Woyɛ m'akyiri ba mmienu. Sɛ yi aka ne no ne yɛ mmɔ date biara. Ah, Me deɛ mede kae ya ne sɛ asase wosoɔ no. Agyeman sɛ ɛkyampɔ berɛ ne ɛwoo no. Wo nso yɛ asase wosoɔ berɛ. 39. 39. Nkwa ne yɛm sɛ yɛnwo me ana me nua bɛdi akyɛ deɛ ne yɛawo no. Nti yɛka kyerɛ ma yɛde tu yɛ tirim. Yɛnim da pɔte a yɛwo yɛ. Nti birthday koraa wodi bi da. Wonim wo birthday? Me me ma mabɔ me tiri mu ahyɛ bi. Ɛno ano no a. Ɔpanyini wadaroma mmiɛnkɔ yi. Yo, Deɛ na masɛm woka bɛwa afa kakra ho? mpakyɛw so. Twa ne ti ama me, me wura. Ah, ɔsɛ me yɛfrɛ me Nana Yaw Mensah, me papa ba. Anyway, papa ware mmaa mmienu. Me maame ana awura so maame. Wɔne maame wo nan. Ana ɔne awura so ɛwo mmienu ɔmaame. Nti me papa wu bɛ na 45. Saa mmerɛ nam sɛ mewɔ bɛ 5 6 years. Nti na mehu biribiara. Na papa yɛ obi a ɔyɛ gyefoɔ paa. Na wɔwɔ kokoo. Saa papa wuiɛ koraa na ne kokoo koraa bɛte so bɛyɛ sɛ 600 bags. Sɛ papa no wɔ asase bɛyɛ sɛ 80 acres wɔ Afigya. Na Afigya so ɔbaa hɔ no, me nana baako yɛfrɛ no Boadi. Agya Boadi, ɔno ɔwɔ m papa. Na kyerɛ sɛ me kurom so me atwafoɔ hwene akonnwa no, ne safoa no kuta me. Nti saa asase no so ana papa no bɛdɔɔyɛ. So nti sɛ kyerɛ sɛ asase no koraa yɛ nananom yɛ papa no yɛnti na papa no nya akwan ɛdɔɔyɛ. Nti wɔn baeɛ koraa yɛntua sika. Papa mpanimfoɔ yɛn sɛ wɔn nnɔ. Ebi a wɔn sɛ ka bɛka bia ne kyerɛ sɛ hɔ ayɛ pastorfoɔ agyapadeɛ na wɔn dɔɔyɛ. Nti papa no deɛ meteeɛ ne sɛ me papa no na ɔyɛ obi a ɔpapa yɛfrɛ no Boadi, ɔna ɔkɔgye asase no. Ɛna wɔde maa me papa. Na kyerɛ sɛ saa mmerɛ papa no wɔn nuanom yɛ nkɔdaa. Me papa ɔkyerɛ ana Kwame Nsia na wɔn nyinaa yɛ nkɔdaa. Nti me papa na dɔ afuo no nyinaa, ɔne maame nua yi. Me maame ne korafoɔ ne yɛdɔ afuo no nyinaa. Nti saa mmerɛ bɛyɛ sɛ 45 a me papa wuiɛ no, kyerɛ sɛ yɛadɔ afuo no ɛyɛ enum. Yɛ baako mfɛnsi kwa so. Na baabi so yɛfrɛ wo sika mmena so. Na baabi so yɛfrɛ hɔ kafem. Na baabi so yɛfrɛ hɔ mmorɔntoɔ. Area wo papa wɔ afuo enum. Ɔno ara ne ne mma yi, ne yerenom na ɛdɔ afuo no nyinaa. Nti papa baa sɛ wɔnya sika kakra no, saa mmerɛ no na mehu sɛ papa koko wɔ yɛbɔ koraa kɔgyina akyi ɔpagya nsase yi a na wɔhu. Papa yi a wɔte yɛ ne ɔmaame so so yɛfrɛ no so wɔakua bo nnɛ. Na wɔwɔ awareɛ ase. Me papa a ɔkyerɛ so so ɔdi papa akyi na ɔno nso ɔtɔn adaka ayi twɛ bɔs wɔ edwom. Ana wɔn nua baako a ɔka Kwame Nsia nso so na wɔn nso wɔ ahwɛafoɔ asene na wɔn nso so wɔn sene. Saa mmerɛ no wɔn nyinaa yɛ mmeranteɛ. Na me papa ka akyire no deɛ koraa sɛ papa no ka akyire nkwa deɛ nkwa yɛfrɛ no Kwasi Mensah. Wɔn deɛ koraa na nso wɔnyɛ. Papa no yɛ afuo no nyinaa. Ɔne me maame ne wɔn maame. Te sɛ ma papa wuiɛ no 45 no ɔyɛ defoɔ ankasa. Yɛde sɛ yɛ papa nwu koraa na nka yɛnim yɛ kurom. Yɛ kurom ne pasorɔ. Pasorɔ so na asase no wɔ. Me nananom asase ɛna wɔn dɔɔso nti na mese me akyire mɛba no. Fi sɛ me nananom asase mo abɛdɔ no free. Bɛyɛ sɛ 1945 ne yɛte koko bɛyɛ sɛ 500 bags wɔn ateaa. Nti papa wuiɛ na manhu ade korɔ yɛyɛ a yɛyɛ sɛ wɔfa ne nyina adeɛ. Sɛ nka wowu a nka wo nua na di w'adeɛ. Ɛne ɛwɔ abusuafoɔ yi a hɔ. Ana owusu ansa no bɛdi adeɛ. Nti papa no wagye plot mmiɛnsa wɔ kuro furom. Ah, plot mmiɛnsa. Kuro furom a wɔde wɔstart ayɛ agyapadeɛ. Saa mmerɛ no wɔwɔ sika. Nti sɛ ma ɔgye plot mmiɛnsa no ano wɔ kaa baabi. Ɛkyerɛ sɛ owusu ansa na bɛdi n'adeɛ. Saa mmerɛ owusu amba ba wanto tra. Me mehu Owusu Ansah afuo wɔ hɔ bɛyɛ sɛ about 2 acres. Ɔno kyerɛ sɛ me papa no n'akonta no no nti ɔbɛgye asase no, ɔpɛ baabi ma Owusu Ansah nso dɔɔyɛ. Ɛna papa no dɔ baabi sika mmara so no ɛne mpensi kɔ a so afuo 5 ɛna me papa no dɔɔyɛ. Nti wɔwuiɛ no a, ɔka akyire no wakɔgye plot 3 na kyerɛ sɛ afe biara bɛyɛ sɛ 45 bɛpem bɛyɛ sɛ ansa na kokom bɛyɛ sɛ 45 1960 deɛ, na afe biara wɔn mu nya koro bɛnya bɛyɛ sɛ 600 or 500 bags. Nti Owusu Ansah no baeɛ na papa plot na wagyeɛ no, ɔbɛ develop yɛ, wanyɛ agyapadeɛ biara. Ne yere wɔyɛ agyapadeɛ maa no mfensi hɔ a yɛfrɛ no Ama Nkroma, wɔfiri Ahwia. Sɛsɛ me papa no nyinaa nso wɔn nyinaa ka baabi, nti baako a wɔwɔ hɔ no yɛ Kwame Adu Ahwia ha sɛ yɛ a wɔn na wɔyɛ Ankɔbea hene wɔ hɔ. Sɛsɛ nka yɛ ankorɛ nkora mɛ me menim sɛ ɔte ase o, me na menni ha nti me nso ɔte ase o. Nti ɛfrɛ no ɔbɛba bɛdi adanseɛ sɛ papa yɛ adwuma no. Wo maame a wɔrekan na wɔ aware ase, wo ba papa wuyɛ na wɔ bɛyɛ 5 years wei ɛfiri sɛ papa wuyɛ singlet sei a yɛde ma ba koraa ma ɛnya bi. Me nuanom yɛ brɛ baako pɛ na ɛnya secondary school kɔɛ Achimota deɛ medi n'akyirɛ no. Ɔno nkwa me sɛ na mekɔ sukuu na meyɛ adeɛ paa tama common entrance ade saa deɛ a mepaase yɛ yɛ nso so secondary school deɛ hɔ na de mekɔ yɛ na Akufo Addo deɛ a waba yi yɛ nkurɔfoɔ toto no ase. Me nuanom obiara yɛ clever, nanso secondary school boy na me nua yi ne ɔmaame ne abusuafoɔ wɔn adi asase no so saa. Me pɛsɛ nkɔ a wɔanwo ba anwo baa, mmaa no aka 2 nti wɔ sɛ na wɔ apue bɛɛ 3 na ɛwɔ kuro fuom no. Wei na ne deɛ wabra wo maame antotora, wo papa antotora. Ɛdan no yɛ ahodoɔ 3. Ah, yɛ ahodoɔ 3, mfitia 2 na aborɔsam ɛtoa so 3 baako. Sɛ sɛ wɔn na ne nyinaa bɛgye nsɛm yɛ papa wɔwoyɛ saa kaprɛ singlet koraa yɛde tɔ ɛyi die ɛyi yɛde hyɛ koraa yɛanto bi bɛ sin 1945 bɛpem nnɛ. Nti na kyerɛ sɛ manso no meyɛ a na m'ani nye ho na mese sɛ na akɔfa biribi aba a ɛkyerɛ sɛ ama akanya me kakra sɛ amfa yɛyɛ atama meyɛ deɛ sika adwa no nka meyɛ nananom asase pasoro asase twafoɔ hene asase twafoɔ hene abusuapanin no me na mada ama akɔda twafoɔ hene abusuapanin ka me na medie me nananom asase a moabɛdɔ bɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛ 70 ni ɛkɔ 100 years yɛ a mode ayi mo agyapadeɛ pasoro hɔ. Wɔn mo twam koraa yi ntwam wɔn mfa hɔ sɛ wɔfa hɔ koraa na sɛ yɛtɔn dɔkono wɔ hɔ koraa ɔtɔn ma mfasoɔ ndua aba hɔ. Wɔn mo yɛgye sika mfensi. Ɔpanyini, sɛ mete wo nsɛm yi a woka sɛdeɛ a na sɛ wo papa bɔ ne ho mmɔden gye nsase 3 gu kurofuro mu ha sei, wantumi anyɛ so hwee na owuo bɛfaa no. Na sɛ dan no wansi. Ɔgya no wɔsate bi na mennim na meyɛ akɔdaa. Wɔhu sɛ kurom asɛm deɛ me mentumi nhu, but mehu sɛ agyapadeɛ no wɔwusua sɛ ɔbɛtena akonnwa nso ne wɔnyi biribiaa a wɔde boa abusua no na kyerɛ sɛ me papa koko sika na wɔde si fie no nyinaa. Kokoo no sɛ hwan na ɛdidi mu saa berɛ no sɛbi eburu sɛdeɛ wokae nsɛm kakra na mo ani afie ne saa na mo maame nom nso wɔ hɔ na dɛn na mo maame ne mo papa nom kɔyɛɛ koko afuo na sɛbi eburu papa twa n'ani hwɛɛ dan na abusua tumi pam mmaa 2 no nyinaa firi ho? Wa wonim tete hɔ Asante berɛ amammerɛ, tete hɔ Asantefoɔ amammerɛ da ma me papa wuyɛ na mɔ bɛyɛ 5 years. Me nua megyina akyire 2 na ɔwɔ san one kyɛ sɛ yɛfie no na ɛhɔ yɛ kakra. Dɔkta Safo ɔdu wɔ si wɔwɔ ase yɛ na ɛhɔ yɛ me wɔfa no no ɔkora me nam gyina ase na ɛhɔ yɛ kakra nti ama yɛni ammere sɛ bɛkɔ akɔgye biribi yɛso saa ka ne nso koraa woyɛ a wɔfa ase na di adeɛ. Rollins na ɛbɛtwaa mu. Ɛnkɔsi baabiaa. Nti ɛma mo gya akyire. Yɛgya akyire die sɛ yɛne a yɛbɛfa mu abɔ yɛbrɛ na me kɔgye me nua kɔgye asase wɔ Ahafo ana yɛ nana so na ne nsɛm ɔboa ɛ ma yɛdɔɔyɛ ana wɔsa akɔgye bi boako nso nkɔgye bi boako ne nkyi ɛne ɛdɔ ne kyerɛ sɛ yɛne a yɛnam bɔ yɛ bra bɛtɛ akyire yɛ ane ehu sɛ seesi a yɛne yɛwu a yɛase adɔ yɛne yɛwu a asase a yɛ nananom abɛdɔ sei wɔn na ɛfa wɔfa aseɛfo seesi wɔn ne nua baabi a sɛ biom nka no yɛ a wɔwu a nneɛma nyinaa kɔdi ne mma hɔ. Awerɛhoɔ. Na ayi a ɔkɔdi ne mma hɔ na yɛn deɛ yɛ papa yɛ agyapadeɛ no nyinaa no yɛn deɛ. Yɛn nananom no, yɛn mma ne yɛn papa nananom deɛ, kyerɛ sɛ obiara nnya hwee. Mate, me wura, meda ase. Ɔpanyini, me nsa mmra wo hɔ bio. Ɛ, wotie nsɛm yi a Nana reka yi a, wosusu sɛ sɛ Beburu, ɛ, ne papa na ɛkɔyɛɛ n'afuo, na ɛsɛ ɔno ara na ɛkɔbuu ne kwaeɛ yɛɛ n'afuo, ɛna wɔnyaa kakra a ɔde bɛtotɔ nsaase wɔ kuro foforɔ mu na owuo bɛfaa no. Nti deɛ ɔhyɛɛ aseɛ no koraa wantumi amfa ankɔ awieeɛ. Ɔpanyini, mesrɛ bisa, w'abusua no mu wote mpaninsɛm sɛ ɛyɛ saa wo wɔfa no Ɔkɔsii kwaeɛ bi wɔ baabi pɛn, na ɔkɔbuu kwaeɛ pɛn. Me wɔfa deɛ. Deɛ yɛreka ne ho asɛm a wɔsusu sɛ fie no yɛ ne deɛ yi. Pakyɛ, ɛnyɛ ne dea. Sɛn sɛ. Menkaa fie ho asɛm, mese kookoofuo na me ne wo ka sesei. Kookoofuo no, na na wosua ansa na kɔdɔɛ. Na ɔpapa ankɔ mu bi da. Nyame anim na woka asɛm saa no. Ne papa nti ɔyɛ saa wo wɔfa no na abusua no mu deɛ na no ɔyɛ. Wo wɔfa no. Wammɔ bra biara. Eti wo wɔfa no wammɔ bra ɛwɔ abusua no mu. Ɛno deɛ menim. Sɛdeɛ wahu na na ɔwusu ansa deɛ yi, wante abakɔsɛm biara sɛ ɔpanyini mpakyɛw ma me ne ne nkasa kakra wae. Nana Wusu bɛtoo no nti menim sɛ Nana Wusu ansa na n'asase no ɛna wɔn tɔn me maame wɔn kɔgye kɔgye. Na sɛ mete wase a wɔammɛto wɔn papa no. Ah mammɛto manhunu. Wobae no wɔkɔ. Manhunu manhunu koraa. Kɔboa. Meboa. Me papa wuiɛ ɔne ɔmaame bɛ ba yɛ kura hɔ na me me ne nyinaa bɔ size. Ɔne ɔmaame ba papa bɛ di papa de dɛ to yɛfrɛ hɔ dɛ to ɛm. Ɔsɛ wɔka no ɔboa. Ɔde ne ho ɔde ne n'ahensɛm na esisi me. Oh saa mom. Wɔde deɛ na esisi wɔ. Ɔboa. Deɛ wɔka deɛ na efi na ɛkɔ no deɛ ɛbɛha wo. Yoo. Me so mentena hɔ saa. Yoo. Sɛ ɔsɛ wonni me papa me papa. Ɔsɛ ɔbɛha me. Sɛ me na ɔbɛtwe manso. Yoo. Me na ɔbɛtwe mɛ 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 mɛgye amana ka. Me me maame. Papa nana me tie o. Wɔsɛ me se sɛ me ana mɛ yɛgye amana ka me bɔ ana ana sɛ si a woka kyerɛ me sɛ me papa anyɛ hwee wonim papa deɛ a sɛ ɛyɛ. Nanso so yɛ sɛ yɛbɛnya adanseɛ? Obiara bɛba. Sɛ nnipa no nyinaa ka baabi. Seesei am sɛ me papa deɛ ɔka papa akyi ɔwɔ Ankɔbea hene no ɔnko ara na ɛwɔ hɔ ɔfiri ahwia mhm. menim sɛ ɔte ase no mm. Kwame Adu no yɛfrɛ no mhm. Kwame Adu mhm. menim sɛ ɔte ase no nti efi nnɛ kɔ ɛbɛkɔ akɔhwehwɛ no kyerɛ kwan mm. na yɛbɛnya nnipa so so a wɔn bɛba aka sɛ me papa na nka me me metumi atwa nkontompa Kristo nti koraa na mentwe manso no mm, asɔre bɛyɛ na gye o Wose mekɔ Methodist. Oh, okay. Mebɔ ana. Nanso last meka Bible mu na sɛ Kristo ni koraa ka wonyɛ complain. Mebɔ ana. Mm. Wo nsa maa wɔ bi. Mm. But meka yɛ am sɛ Jeremiah or some Isaiah or some the source no. Wɔse asɛm tenenee deɛ mebɔ ana. Wobɛtumi ayɛ complain. Mm. Asɛm a wofiri sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ. Sɛ sɛ woyɛ Kristo ni a ne nkyerɛ sɛ w'adeɛ bia wogya ama no ka. Mm-hmm. Mebɔ ana baabi a wohu sɛ adeɛ wɔ ɛyɛ kan deɛ. Wobɛtumi ayɛ complain na kyerɛ sɛ me maka sɛ mensama obiara da, menkɔ obiara nkɔ kɔɔto da. But me nso so wode mɛkɔ so Onyankopɔn bɛtaa m'akyi na asɛm no abu aka. Nti ne yɛagya asɛm no amena aka saa. Nti sɛdeɛ wɔka no sɛ nkontompo a wɔtwa sɛ wɔnni me papa no ama me ho, me papa wuiɛ wɔ ne ɔmaame Ɛna ɛbaa hɔ, akuraa hɔ. Wo papa yɛfrɛ no Dabi, ɛnim sa. Busa nso wɔ papa de sɛn? Papa, wo papa wui na wowɔ mfie sɛn? Na mewɔ bɛyɛ 6 years. Ɛna na sɛ na wo ne no na ɛbɔ so a, ɔno nso wɔ mfie nsia a, sɛ ɛnyɛ yɛn nyinaa na saa nkwadaa berɛ mu no yɛbɛkaakae nneɛma. Enti ɛhɔ no deɛ mempɛ sɛ wobɛgye no akyinnyeɛ pii. Pakyɛw sɛ ɔte m'ase a. Mfie nsia, papa sɛ sɛ wo mfie yɛ sɛn? 84. 84 years. Eti na ne ne na ɛbɔ so saa berɛ no a, ei, ebi wɔ mu o, ɛyi, 80, 78 years now. Akyɛ. Akyɛ, ɛfo no, wɔn ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ so, mo fie no kɔ anim no, na awerɛfie nso so ayɛ madamfo. So mo ho. Na kɔkɔ wɔ ɔbɔ tia di saa bɛpem nɛ. Ɛnyɛ hwee. Ɛhɔ no deɛ, wɔse wɔnkae a, mempɛ sɛ wobɛhyɛ no sɛ kyenkyen a wɔnkae deɛ ɛsii 78 years ago. Ɛno deɛ, ɛnyɛ nnipa nyina. Obi wɔ hɔ koraa a, adeɛ kye, adeɛ si nnɛ, ade kye wobisa no a, gye sɛ ɔkaakae anaa obi kae no saa. Nti ɛhɔ no deɛ, mpakyɛw, mfa yaw nka nsɛm pii saa. Wɔnkae a wɔnkae. Nyɛ nnipa nyina. Oh, ayie no ase deɛ na meka o. Sɛ wo se wɔne ɔmaame baa hɔ no. Papa, ɛno deɛ mengyee w'akyini. Na mekyerɛ sɛ mfa soboɔ mbɔ wo papa yi sɛ kyenkyen a wɔse wɔkae deɛ ɛsiiɛ no. Mekae no. Mekae no sɛ wɔ sɛ saa na ɛteɛ. Wo ba se wɔkae wo. Sɛ owi afira. Me deɛ me ba wiase no. Me nana wusu ansa na mebɛtɔ no wiase. Wɔn nso na ɛde me maame kɔgye busa. Ɔpanyini, ɛ, wo papa wusu ansa a wobɛtoo no, wo nana, wongye ndi sɛ sɛbi ɔno nso bɛdii ɛ, ɔpanyini papa adeɛ? Ɛnneɛ saa bɛmisa, nti me na menim. Na wonim. Enti yɛndɔ sukɔ nhwehwɛ mu. Nti ɛba na sɛ yie tɔ yie na ɛkɔyɛ sɛ ebia wɔn papa bɔ sese anaa wɔyɛ agyapadeɛ bi a, yɛhwɛ mu ara kɔ deɛ ɛdɔ a, ɛno no mobɛte aseɛ agyae mu anaa? Ɛnneɛ gye sɛ mekɔhunu me nua mpanimfoɔ. Ae, wo ne mpanimfoɔ kɔka. Na sɛ seesei a wɔayi ano sɛ dan nni hɔ. Ɛɛ, wo sɛ wɔamfa ahyɛ wɔn no. Ɛdan nni hɔ. Wabɛ wo ntwa bɔ da ma me ntwa wo wa papa yɛ fɛn kakari. Maa me tena ha ma me. Sisa sisa lady wo wa papa yɛ fɛn kofi kakari. Me yɛ akɔla no na me ka adeɛ paa. So mu na ɔsɔre. Wo na na me bɔ aba kɔ ne kofi kakari. Wɔde sɛ. Wo de kan asɛm. Wei me ka asɛm wo wa papa ne yɛ fɛn kofi kakari. Me papa wu yɛ no na ɔnim sɛ wa ba hɔ. Ɛkura hɔ da tuam. Deɛ ɛfiri sɛ me papa ɛwuiɛ no a mefɛ sɛ six years no menya kaprɛ mfiri wɔn mu hɔ da bɛpem nnɛ. Oh. Sɛ education yɛ sɛ yɛn nua nka ebɛtumi asua ne yɛnim papa nkurɔfoɔ nyinaa ne yɛnim nwoma paa. Ne free education sɛ onya bi a ɔbɛkɔ. Onua baako onua panyin ne yɛfrɛ no Kwasi Boagyi. Third round kase antoa. Wonni nua bi a wɔde Akwasi Boagyi. Wɔni wɔ deɛ ɔka no. Akwasi Boadi, wo nua de Akwasi Boadi. Nyɛ me nua panin no no. But Akwasi Boadi yɛ wo nua. Oh, ɛne ɛsɛ papa nsɛ hwee. Me papa na de ne tu fita mu. Wo kyɛ Akwasi Boadi panyin. Dabi. Ɔno yɛ panyin. Na Akwasi Boadi nyɛ panyin nkyɛn o. Ɛ ɔyɛ panyin kyɛn. Mese me nua panyin ɔ ne ɔne Kwasi Boadi. Oh. Ɔyɛ Adama ɔyɛ no ɔyɛ former former. Mese me kyerɛ sɛ sɛ ɔyɛ onua panyin. Mese onua panyin. Ɔyɛ onua panyin a so ɔkyerɛ wo deɛ a wo nua panyin no. Onua baako nso yɛfrɛ no Kotei. Me papa na di nkɔ secondary school me fie ne OI 74 Me papa na di kɔ secondary school. Ɔho kɔtei. Na wo papa nhwɛ mo na na ɔde ne wɔ fa okay kan tete deɛ na saa deɛ no wɔ hɔ. Maame yɛ susua. Maame wɔ se ne papa na di me nua kɔ secondary school nyɛ no kura. Owu so ansa. Hwan awurade. Na eti koko no a ɔde ɔde ɔkyerɛ. Ɔnte da. Ne ne nte da. Ah wo boa. Meme boa. Sese na mo ka na nkurɔfoɔ bobɔ dua no o. Ei! Ɔbɛgye yɛ ha yɛ ayɛ bɛ kasa. Ha deɛ ha deɛ bobɔ dua. Wosi sɛ wode bɛgye no. Mese mese tete hɔ no a meboa anaa sɛ mese nyɛ Kristo a sɛ woka sɛ owusu ansa na hwɛ kote owusu ansa na hwɛ akwasi buɔgyi meboa anaa adeɛ nyɛ no korɛ paa woka no. Ɛyɛ. Na hwan na hwɛ wɔn? Me papa na hwɛ wɔn. Wo papa wɔ waka baabi that time na wo papa wɔ. Me papa me papa aka baabi. Adi a me nua wɔ secondary school kora ne me ni. Yɛ bɛ na. Yɛ wɔ papa kɔte no. Yɛ wɔ wusu ansa. Kɔte no. Nana ahwɛ kɔte no me fie yɛ fie ne OI 74 dan fama. So ɛhɔ na wɔn nua kɔte no ɛne me me wɔ fa Dr. Safo Adu. So ho saa mmerɛ na me me nananom wɔ Kumasi fie. Ti kɔte no ɛhɔ na ɔbɛtena kɔ sukuu. Onua panyin no, papa no de nkɔ secondary school. Mhm. Ɛna ɔde kɔte kɔte bu ɔde ɔde nto fita mu. Ah, wonka nokorɛ. Ei! Wonka nokorɛ. Wiase teɛ. Owusu ansa. Wonka nokorɛ. Owusu ansa na ɔna ne. Ka nokorɛ. Ah. Asɛm a meka mi do Nyankopɔn sɛ asɛm a meka yɛ nokorɛ. Wo papa bɔ so. Mesi mi do Nyankopɔn sɛ masɛm a meka yɛ nokorɛ. Ah, sɛ wusu. Ka nokorɛ, ka nokorɛ. Asɛm sɛ mede me Nyankopɔn. Wonya akɔdaa, ka nokorɛ. Mesi me Nyankopɔn na meda no. Eni. Me Nyankopɔn. Emponi. Nyankopɔn. Emponi. Asɛm a meka no. Emponi. Nokorɛ. Ɔno wogya wo Nyankopɔn emponi. Na ayɛ dɛn? Na ayɛ dɛn? Wodeɛ sɛ woammrɛ. Wobɛto agyapadeɛ na woadi ara bɛpem dɛ. Mate. Wanto tra, wo papa anto tra, wo maame anto tra. Me maame yɛ kɔ ɛde no kɔ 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 pɛɛ gye no. Ɔsi ɛda bɛyɛ ɔda he. Ɛkɔ ɛkɔ kɔɔto. Ɛkɔ high court. Ɛkɔ hwan na ɛde kɔ kɔɔto? Yoo. Hwan na ɛde kɔ kɔɔto? Ɛbɛsa kɔ kɔɔto. Meyɛ duma kɔ kɔɔto. Yoo. Hwan na ɛde kɔ kɔɔto no? Kɔɔto a ɛbaeɛ no, me papa Kwame Nsia no sɛ momfa efie no baako mma yɛn. Awufoɔ mma no. Ah, ɛno nti na kɔ kɔɔto. Judgment bɛbrɛ o. Mekyerɛ sɛ, me Kwame, me brɔda no bɛyi asɛm no firi kɔɔto. Hɛ! Me brɔda no bɛyi asɛm no firi kɔɔto. Yɛbu asɛm na ɔbɛyi sɛ, yee, wonka nokorɛ. Me, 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 ɛyi. Wɔ high court wɔbɛyi asɛm kɔ kɔɔto. Ah, Kwame Nsia. Wonka nokorɛ. Kwame Nsia de asɛm no kɔ. Ɔbɛma ɔyi asɛm kɔ. Ɔnkasa ngu me so saa. Gya wɔn, gya wɔn. Kwame Nsia, ɛyi, Kwame Nsia na ɛde kɔɔ kɔɔto sɛ efie no yɛmfa mma awufoɔ mma no. Mesrɛ wo gyae, gyae. Wo papa deɛ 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 ɔka no. Ɔpanyini, moawie, moawie. Ɔpanyini, wo sɛ hwan na ɛbɛyɛ agyapadeɛ no? Trɔtoɔ. Kofi Owusu Ansa. Kofi Owusu Ansa, ɔwɔ yi? Adɛn na mopere ho? Adɛn na mopere ho? Kofi sɛ nsa no na ɛdi maame kɔgye sika. Ɛkɔgye kɔbɔ busia. Kɔgye busia. Wɔbusua no bobɔ mpanimfoɔ no bi din ma menhwɛ. Kofi wusu ansa. Ɛna owu papa. Ɛna Kwame Nsia. Wobɛto Kwame Nsia? Mɛto no. Kwame Nsia ne wei papa hwan na ɛyɛ panyini? Wei papa na ɛyɛ panyini. Okay. Ɛna mɛto ɛɛ. Akyɛ. Ɔnso ɔyɛ kramo ɔyɛ kramo. Kwasi Mensah. Kwasi Mensah. Kwasi Mensah na wɔn ka akyire ne Kwasi Mensah. Wobɛto ka akyire no. Ah mɛto no. Wɔn nyinaa ka akyire ne Kwasi Mensah. Wɔn na no. Kasɛ wɔn nyinaa ka akyire ne Kwasi Mensah no. Wɔn nso na ɛde mi kɔ high court no. Wɔn de wo kɔ ɛsɛ sɛ. Sɛ ɛɛ wɔn ne maame na ɛyɛ agyapadeɛ no. Ne mu papers no judgement ne wɔ hɔ. Na sɛ wɔn mma yi deɛ wɔn nya nfa wo nkɔ court. Daabi. Wo ne Akwasi Mensah na ɛkɔe. Ɛɛ, wɔn na ɛdi mi kɔ ɛkɔɛ. Sɛ ɛyɛ wɔn agyapadeɛ. Ɛyɛ ɛyɛ wɔyi wɔn ne maame agyapadeɛ. Mm. Na ɛhɔ na mekɔ die bi mu. Nya me nko a sergeant ɛyi Kofi Wusu Ansa wɔn nso waka baabi. Mm. Ɛwɔ ex police man. Mm-hmm. Na wɔde ɛkɔ wɔn de ɛkɔ court. Mm. Ɔpemsoɔ 104.7. Ɛnam sɛ yɛde no kɔgye ɛkɔ pɛɛ gye no. Mm. Na ɛyi koko no ɛbaeɛ. Mm-hmm. Wɔn ba yɛ sɛ. Ayi ɛɛ ko ko ɔno ne maame dea. Adɛn nti na wo ne maame dea na akɔgye wo nua baa yɛde no akɔ akɔpɛ gye no mankɔtua sika no na ɔmo atena ayi awa ayi papa no hɔ ara kɔsi sɛ edu kokofuo ma ɛbaa yɛ ansa na yɛkɔtua sika ansa na maame no wɔnya ne ho fa ahodie me maame. So wɔ hɔ a nka obesu paa. Sɛ tetoɔ no. Na sɛ ɛɛ da ɛda adan mmiɛnsa no nyinaa yɛ ɔwɔ. Ɛyɛ nokorɛ ɛnna deɛ deɛ nam ti mu no deɛ ti mu no na wɔn ka ho asɛm deɛ ti mu no na wɔn ka ho asɛm. Sɛ sɛ dan dodoɔ sɛ na wɔn ka ho asɛm. Mfie mmiɛnsa. Mmiɛnsa ne nyinaa papa na ɛyɛ. Me papa agyapadeɛ Kwame Owusu ansa na ɔbɛdi papa adeɛ no na wɔsi yɛ. Ɔtoa so. Wɔde papa sika no toa soɔ. Okay. Bàtà ɛyɛ bɛ kumasi nya wɔ hɔ. Sɛ Okay. papa na esi ya. Yɛbɛpa Meka sɛ ahwɛ. papa Yo, agya me mo akwaaba. Ɔpanyini Mother Roma, mo ma me bisa. Akwaaba. Wo din de sɛn? Yɛfrɛ me Kwame. Yo, deɛ na wowɔ ka fa asɛm yi ho? Asɛm yi deɛ, wei deɛ ɛyɛ me papa ne eh, ne ba. Nti mema sɛ agya so yɛ me ba. Ɛyɛ me nua. Na de wei a noma no si kɔ no, ɛmu ɔden. Agya yɛse tete koraa no, sɛ wo papa koraa kɔtɔ asase koraa no a, wontumi mfa obi Pakyɛ din. ɔtena faako ma me. Wo papa kɔtɔ asase koraa no, wontumi mfa obi din nto asase no so. Ayɛ sɛ bi a ɔde ne din. Me deɛ me mahu ne deɛ me mate ebi no no. Papa yi kaa asɛm bi sɛ asase no, papa no tɔ ne papa tɔ asase mmiɛnsa na wanwie. Ana ɔde firi mu. Nti mehwɛ the way a papa si atɔ asase nti wamfa ne din baako koraa anyɛ antɔ asase amfa anyɛ papers. Wamfa ne din baako koraa anyɛ papers o. Sɛ bi a sɛ wo papa ato asase Na mo nso moakɔ sesa papers no a wɔn bɛyɛ dɛ ahu. People don't lie. Wonim, wo koraa deɛ woyɛ ba, Yeah. woyɛ ba a woyɛ ketewa koraa asɛm no wo mbɛm, Yes. nti ma me ne wɔn nkasa. Wai, woyɛ ba ketewa koraa, wo papa ne ne ba na anya. Baabi a ɛfiri firi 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 aba no, wo woyɛ ba nti mɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu saa. Wai. Ɛyɛ the same thing to court a, ɛbɛkɔ court a, ɛyɛ the same thing, process a meka yi, ɛyɛ the same thing a ɛba. Ah, nti yɛntwɛn na People don't ɛnkɔ. lie. Ana a papers no, obiara na Yo. obetumi ansa papers no for tete papers da. Ɛno Old na old mekyerɛ papers, wo obiara na sɛ, obetumi ansa no. wo woyɛ ba, nti gyae ma papa yi ne ne ba nka n'asɛm. Ɛsɛ the same thing to ɔno nso so yɛ ba. Ana? Ɛɛ, Sɛ ɛba ɔso no, ɔno papa ɛso no. ba na ɛso ba. Wotie, ɛso ba na ɛso ba. 80 and 84 years, gyae na wɔn nka wɔn asɛm. Na so wɔn wɔ details wɔ asɛm a wɔn ka no mu more than wo. Wohu deɛ ɛpɛ sɛ mekyerɛ wo? Nti gyae na wɔn nka wɔn asɛm. Wowɔ afutuo bi a wokɔ fie a na ne wo papa atu but wontumi mmɛ defend Me and and defend in a nutshell no, tie. tie tie me defend asɛm a meka no me me se me nka for old asɛm a wɔn ka ho daabi. Na deɛ ahi bi na Asɛm a woka. meka sɛ papa no a papa ɛyɛ me nua yi ɛrekasa no ɔkaa sɛ wɔn atɔ fie mmiɛnsa ɛna meka bi ɛsɛ nti wo papa atɔ fie mmiɛnsa ɛna wafa ne din baako koraa ato so. Mmiɛnsa hwan na ɔdi da so? Ɛna me nso mebisa wo sɛ, sɛ saa tete berɛ no, papa no wuiɛ, wo sɛ ɛyɛ tete pepa, enti papa no koraa wuiɛ nso na busuani bi kɔsesae? Tete nipa bɔnfoɔ a na ɛwɔ hɔ, ɛnoa bi na ɛnɛ yɛwɔ no. Wote aseɛ? Nti no, sɛ obi na ɛkɔsesae pesa, ɛsɛ ne papa wɔ original one. Papa no wɔ yi. Papa hwan? Dabi, sɛ ɔse ɔse ne papa no ɛtɔ. Ɛna meka sɛ papa no wɔ yi. Papa ɔsɛ papa no afiri mu nti sister na bɛtumi abɛdidi abɛdi wɔn abusuafoɔ anaasɛ bɛtumi. Wɔwu ɔde ɔwu a ne papa awu at the age of 6 years no. How come so ɔbɛtumi ayɛ akeep documents till now? Yeah, wɔn sɛ ɔka sɛ ɔsi na ɔwɔ 6 years nti 6 years pàtó nya abotire 6 years na ɔwɔ no ɛdeɛ ɛdeɛ na wɔn ka abɛhu for obi bia a papa ɛyɛ bia. Ɛno deɛ, obiara ne n'adwene a ɔde nam wiase. 6 years. Nti sɛ wowo ka ma wo papa sɛ efie, that is the position you are now. Dabi, ɛyɛ sɛ ɛnyɛ ɔmo dea. Ɛna mi nso ɛka ɛnyɛ sɛ bi a mi defend ɔlum ayi papa asɛm a ɔka na mi. Kyɛ sɛ pa o contribution ne sɛ. O sɛ. O contribution a ɔde ba case yi mu ɛne sɛ. Oh, sɛ yɛn nyinaa mo yɛ yɛ fura pɛrɛ ha mi bɛyɛ. Ɛna mɛkyɛ sɛ nti sɛ a wabɛtena ha no, let me know wo contribution na ne sɛ. Mbɛ so meka bi. Ti sɛ wo kan akɔsi sɛ. Meka akɔsi sɛ mi mi hu ni sɛ ɔsɛ adeɛ ne papa deɛ a, ɛsɛ ɔde bi pɛ se ba, ɛno ne mi contribute asɛm a pɛ sɛ meka. Eti wonim sɛ Ghana wo a wowɔ paper nko ara na wodi bem wɔ biribi mu anaa? Oh. No, papa, me pakyɛw, me ne na ɛka sɛ wadaroma wokita paper nko a ɛna kyerɛ sɛ biribi yɛ ɔdeɛ anaa? Ma me ma wo example bi. Obi te aburokyire, ɔde sika brɛ obi sɛ wɔntɔ asase nyɛ agyapadeɛ ma no. Ewiase nipa na sika no bɛsii ne so no na ɔde ne din ayɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ ne deɛ awɔ ho miribisa o. Ɔde ne din sɛ because of sɛ me ɛna ɔde me de sika abrɛ wo ɛna ɔde atɔ asase sɛ witness anaasɛ obi ani hɔ deɛ, ɛyɛ different by sɛ ɔno no de ne din ayɛ deɛ a, ano sɛ fine sɛ ne din ni aseɛ koraa deɛ ne ɔno nkɔ ne din ayɛ deɛ a. Ɛɛ, deɛ ne din yɛ ne deɛ no ɛwɔ krataa no so no ɛne ɛwɔ boa. It doesn't work all the time. Mekyɛ sɛ it doesn't work all the time. Oh. The fact is so obi kita document, tie, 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 sometimes yɛ a mo yɛn test law ne kakra. Let's test the law. Sɛ wadwene yɛ o sɛ obi din wɔ krataa so at all cost na kyerɛ sɛ ne din wɔ so nti ɛyɛ ne deɛ da, it doesn't always work like that. But etumi si saa. You have to prove beyond reasonable doubt. Busan sɛ efie na ɔka no nyɛ owusu ansa na ne da so. Ɛno ti na na mɛ advice o, ɛno na na mɛ advice o sɛ. Owusu ansa na ɔyɛ di papa adeɛ. Na wɔ mpɛtɔ na wɔ how many years na wɔn nso di papa deɛ? Na wo nso wobɛka asɛm no bi. Wo nso, how old are you now? How old are you now? Asɛm ɔka na mi mi ka bi o. Ɛna mi bisa wo sɛ wo wadi mfie sɛn? Ɛna mi de mi ka bi o. Wadi mfie sɛn? Because wo papa nya agyapadeɛ no ɛde bɔ ekɔ kyerɛ mu ti, indirectly no ɛyɛ mo dea. You are happy with it. Mi yusu sɛ ɛyɛ papa yi ɛne ne ba asɛm by as me mi ti fi obi o. N ti fi hɔ a sɛ wo nua fi hɔ. Ɛna mi kyerɛ mu sɛ asɛm a ɔka, asɛm a ɔka yɛ yi, ɛna asɛm a ɔka yi na ma mi no ɛka bi o sɛ ɔde aseɛ eti no ɛyɛ Afigya deɛ no. Afigya bɛ na mi kɔ mi afigya ɔkɛ kura mi kɔ bɛ yɛ ɔkɔ ɔda mi sɔ kɔ ɔda eti no afigya deɛ yɛ bɛ ɛde na ebe hu. Ɛno na ɛsi da na mo ti mu no. Ɛwɔ hɛn. Ɛyɛ asafo ata. Kwame gya yɛn ka sɛm, gya yɛn ka sɛm na me ho ntɔ. Afigya asase na ɛsi fie owusu ansa no ɔwɔ dɔ a na ɔpam. Ɔpanyini, wokasa no wo sɛ 6 years deɛ gya me meto deɛ sii berɛ a na meyɛ 4 years koraa mekae. Most especially ɛ sɛ wosua na wokɔ ɛyaw bi mu, wofa nteteyɛ bi mu a sɛbi wonsusu sɛ nka saa berɛ no saa adeɛ no na ɛwɔ sɛ ɔfɛ mu a wodi mfie wɔ ha wokae. Ka ne nyinaa. Na meka kyerɛ wo nti obiara dwene te sɛ yɛn nsa yi ɛnyɛ pɛ. Obiara wɔ sɛ deɛ ohun n'adwene n'adeɛ fa. Obi wɔ hɔ a deɛ a yɛkɛn me koraa de kye na abisa mi sɛ deɛ asɛm deɛ kan yɛ a wahwɛ a me werɛ bɛfi sɛ bi a mekɔhwɛ. 4 years deɛ. Yes, mane nka asɛm nkyerɛ wo, yeah, because ade no a yɛka ne sɛsi ya no yɛhwɛ asɔve afiri hɔnom nti mehwɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no nso yɛbɛhwɛ ama asomdwe aba. Nti menka asɛm wɔ nwie na mekɔda ɛda me tirim, na mmom obi deɛ ɔde ba no nso ne yɛhwɛ sɛ asomdwe bɛba. Nti wo papa ɛka n'asɛm, papa yi wo papa no because ɔde wo papa nyina 84 84, but ɛyɛ wo papa bɛ nti wakɔyɛ wo nua nti woka ne saa mete waseɛ, but yɛngyae ma wɔ mo because ɔmo mmienu na yɛka ne sɛ ɛ papa ɛ papa efiri mu no ohun sɛ ne nua yi wɔ mfie 6 bi nti na ɔmo bɔ ti pɛn nti wo kora wo nua yi wo papa yi waboa wo ama ɔhu dɛ ayɛ wo meboa wo kora sɛ wo nkae na ne ne bos. Mese busa sɛ nti wokɔ class one na wowie school na wokɔ class one no wonkae sɛ tam akɔ school first day at school no wonkae? Ah, wotwerɛ saa ɛsɛ ne bi ɔho. Amekyerɛ sɛ ɔte 6 years no that's what mese obi a wakɔ school class one nɛ. Na wɔ sɛ Na mo below 6 years. Oh, okay. Wo below 6 years a. Ɔno ne sɛ no ɔwɔ that age na na ɔne wo bɔ so. Wowɔ class 1 a, na first day at school no, na ɔde 6 years nti wonyina wonka class 1 asɛm. Enti ɔpanyini, wokasa no woyɛ sɛ wo papa bi wɔ ɛhɔ de sɛn? Ɛhwa. Wadaworoma, yɛn nyinaa yɛbɛboa ne yɛakɔ ne yɛakɔhwehwɛ no. Ɔpanyini Wadaroma, wo nso so adanseɛ bi wɔ mu a, ɛha deɛ yɛte no, yɛdi obiara fa sɛdeɛ buru, mepakyɛw meba o, sɛ moamba ha mpo a yɛnim mo, na asɛm no nya ba pɛ, yɛhwɛ sɛ asomdwoeɛ bɛba. M'ano si sum no aso, mesrɛ meka, sɛdeɛ buru, ɛkyena bi sɛ wo ba yi te sɛ woatɔ anaa wote sɛ wo ba yi atɔ a, ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi atena ase de wo nsa ahyɛ ɔdamiri fam. Nnipa sunsum, ɛmu ɔduru, sɛdeɛ ɛteɛ biara, ɛmfa ho ne ɛnnɛ mente me ho ase a aba yi, Wobɛyɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ seɛ pɛpɛɛpɛ. Enti mesrɛ sɛ yɛnhwɛ deɛ ɛde asomdwoeɛ bɛba. Enti sɛ ɛbɛyɛ a afei wɔn akoma bɛtɔ wɔn yam, na Paapa wo nso w'akoma bɛtɔ wo yam no, yɛbɛbɔ mmɔden sɛ adanseɛ bi a ɛwɔ mu no yɛbɛhwɛ. Sɛ ɛwɔ sɛ yɛtu me maame yi ne me papa yi fo ma wɔtwe wɔn ho firi ho a, yɛbɛtu wɔn fo. Ɛwɔ sɛ yɛka biribi kyerɛ mo na mo nso so sɛ biaburu mogyae nneɛma mu de ma mo mma yi nso so a, yɛbɛka ama asomdwoeɛ aba. Nti mesrɛ mo, ɛyɛ wo papa kumaa na ɛde mo kɔɔ kɔɔt, mma yi deɛ, wɔn ne wo nkɔɔ kɔɔt nkɔkaa hwee. Nti ɛyɛ me nwanwa kakra nso sɛ efi korɔ no ara, wo papa kumaa repere, na ɛnnɛ mma nso aba a wɔn nso rebɛpere. Nti yɛbɛdɔ sukɔ ne yɛahwɛ ama asomdwoeɛ aba. Ba ketewa, wɔn nyinaa yɛ wo papa, ɛhɛn, ɛɛ, wo papa, wo papa nom, ɛna wo sra wo tiri koraa yɛ yie, woasan anya nwia panyini paa. Hwɛ, ɛɛ, nsɛm bi sɛ esi a, nnipa bi wɔ hɔ a wopue mu a, hwɛ deɛ ɛde asomdwoeɛ ɛbɛba. Ɛno na ɛwɔ sɛ wohwɛ. Nkɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu pii. Ɛɛ, sɛbi aburo me nana se asɛm wonim koraa ne yɛmmisaa wo a, yɛnka. Wonim koraa a yɛmmisaa wo no, yɛnka. Na mmom wopere wo ho kɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu a, ɛbɛduru berɛ bi no woahu sɛ deɛ woyɛeɛ no nyɛ. Nti mesrɛ wo, ɛyɛ bɔgya asɛm. Ebinom bɛka no sɛ mogya. Ɛyɛ bɔgya asɛm. Ɛɛ, wo papa mogya na ɛnenam wo nua yi mu yi, ɔno nso so deɛ ɛnenam wo mu saa. Nti mɛsrɛ sɛ yɛmpɛ deɛ ɛde asomdwoeɛ bɛba sene sɛ yɛbɛsɔ ha atu ne srɛ ne abasa. Ɛmfa hwee mma. Nti mesrɛ wo, wo w'abɛtɔ mu yi, gyina mfimfini na hwɛ ma asomdwoeɛ mmra. Nkɔtaa wo papa akyi. Sɛ wo papa afum agyapadeɛ ama wo nti wobɛtaa wo papa akyi deɛ a, ɛnyɛ. Papa, wo nso tie me ma menka m'asɛm. Ma menka m'asɛm. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo. Ɔpanyini, sɛ yɛdɔ sukɔ ne yɛhu sɛ sɛbi aburu, kooko afuo yi, sɛ ɔpapa nso na ɛdii kan kɔbuu ne kwaeɛ deɛ a, Mother Roma, Ɛɛ, ɛwom sɛ kan tete no deɛ, ansa na Rawlings de PADC Law 111 rebɛba no, na efie agyapadeɛ nyinaa kɔma ɛɛ wɔfaase nom. Nanso, ɛnnɛ yi deɛ, menim sɛ wonim Kristo kakra, anaa? Meyɛ Romani. Christ asomdwoeɛ nka wo. Nka wo nso. Nka me sunsum. Romani mapa deɛ, ɔbɛgye so nka sunsum. So ahu? Na bra, ɛɛ, parish bɛn na wɔ? Akyire wahu. Ɔpanyini mesrɛ wo yɛnyɛ deɛ ɛde asomdwoeɛ ɛbɛba because nipa no a ɔbɛpere pɛ agyapadeɛ no ɛnɛ ɔni hɔ. Edin a wobɔ ne din a wobɛyi bɔ emu biara ɛni hɔ. Sɛ nka wɔn wɔ hɔ a kɛnyɛ ne sɛ nka yɛte ha yi. Kɛnyɛ ne sɛ yɛte ha yi. Adidigya wɔ hɔ yi so ɛne muna na ɛnam. Ti kookoo na mote a moteɛ no. Ɔpanyini sɛ ɔmo adi akyɛ. 70 years, 80 years. Ɔmo adi akyɛ. Akyɛ kookoo yɛ da te so ɛmu ɔno mɛ kookoo adu 30,000 deɛ 3,000 deɛ. 3,000 kookoo adu 3,000. Baagi baako nyɛ 3,000. Ɛboro mpo kakra gu so. Ɛkyɛ de bi bɛto so koraa. Na wɔde wɔn mu sɛ di gu so a wofiri wo nkɔdeɛ mu deɛ woannɔ ampa moadi sika saa bɛpem saa ɔhu ɔsɛ woannɔ ampa na ɔpa yɛ wodɔ pameɛ wei deɛ woawo ba o menka bi nana wontie wɔka kyerɛ me sɛ wo se woyɛ yi na wo papa se w'ani atra w'ani wo papa se w'ani atra w'ani ntɔ ka biribi kyerɛ mekyerɛ sɛ sɛ woatie wo sɛ wɔdi adeɛ na life ni M'ani nni mmra di o. Mese, wo papa se w'ani atra w'ani nto nka biribi kyerɛ wo seɛ. Na wo papa bɛ papa dwuma bɛ ntaa na wɔyɛ ma me. Ɛna sɛ yɛ wo mi wo ntua me se ŋa da wo ntɔ me pie to da. Ɛne ɛne ɔbɛtɔ towel ama wo ɛne supporter. Na wo wo ba no wanhwɛ na ɔgyare saa na ɔto na sawura ma na wo ba. Na nka me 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 sister kɔ yɛ ha yarefo sɛ bi o. Ne wɔn te saa o. First ne wɔbɔ tintimtintim. Wo koraa ba sɛ wɔpɛ baabi ada koraa. Wo so ma no. Mese menkasa mema mese dabere ni hɔ. Ɛnyɛ nipa na dɛm. Menkasa mema mese dabere ni hɔ. Hwɛ ayi ahasɛ. Ɔmo sɛ da wɔ hɔ deɛ. Efie efie. Papa mahu sɛ da wɔ hɔ nti fama ntena ma. It's different. Efie yɛ wɔ ha sɛ Ashtown. Mɛdi adeɛ o. Ashtown ha mɛdi adeɛ. Ɛnso so efie obi obi wɔ ada no yɛgye ada. Sɛ wo ka kyerɛ m sɛ ɛnyɛ nie. Na me nam di safo adua deɛ wobɛtumi aka akyerɛ m sɛ ɛnyɛ nie. Me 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 mmɔ me ho me me ɔho. Na sɛ safo obi nam di n'adeɛ. Mebɔ ana. Agyapadeɛ bɛn na wɔnnie. Yɛ a wobɛka kyerɛ me sɛ yɛnni na nti na mo yɛgyaa mo ama mo fa nso yɛwu a yɛba nso wɔn bɛkyerɛ wɔn ɛnɛ bankye koraa yɛ sika mm. na yɛ kurom sɛsi a yɛ kurom a kyerɛ sɛsi ayɛ ahɔhoɔ wonya baabi koraa no bankye na ahɔhoɔ ɔpanyini sɛdeɛ no ma no gu.